Ebusianfo ene anopen so ya sorry ne ya bu aketem aba bepie mu ewo ofanko barrier na ha ene eba beje omanfo adwe nkyire edefa eye Dumsor a eye low schedule amode aba efa Dumsor ho si ye bedum na anopa 6 ne aso na nwumre 6 ana ye bedum na nwumre 6 ne aso na adekye anopa 6 dia omanfo eka afa ho ene eba beje dia besomo ene anopai ewa attention TV na ne nyina emu no ma remfi ese dia bekoso bia se wonsa bekenti subscribe na fe like na share na ebusuafo nso enye bi enhwe se ebeye na ebebo aga na enti di mechi ne ene omanfo eni nkomo ne ehwe won so adwe nkyira wo woka efa yellow shadows ebekoso no ho open me mo akwa by the attention TV so ni amini aba na me pa cha friend say your friend mo fata yo wafata ofanko ya ba be pie mu ye ofanko station na me bisa we driver na say we passenger e wa ha me driver pa me pa cho ene no pay yate se enche ye the low schedule bi ba be to kwan mu e fa Dumsor ho ye be dum na no pa ne aso na nwumre 6 ana say nwumre 6 ye dum na ye be so na de chie 6 na den e na wo kan e de fa ho oh sabani kasa yenso yate ase esa sabani say ye bedum na no pa ne aso na nwumre ye pene saa esa se we de waka no kware na ba ko ne de eye o so na ochu ye beso na ochu mienu ye beso ye hu hwe enti se o so be ne saa ye pene saa pa ye pe Dumsor beba na emi bi atwam ye nyina ati Dumsor nka na afa sese no the low schedule bi na aba beto akwan mu ene se obedum na no pa 6 na o ma son enwumre 6 si edum na enwumre 6 so ebe so na adekye 6 na dan e na wo ka wadwe nkyire e wo ho ene sei madwe nkyire wo ho ne de eye bebre na aja aban sa ne waka ninti nipa ni asam ka bebre wo ho ba ne ebe sere ne se ewiem wo hye eni ntini bibia ni omonya ne ntantamai because heat na anu wodene enkura wo dem rashes ade tena wo sori a rashes na gugu nkura sa even no light no okura no awia na ebo no sofa akura heat nko a ne asa ba bedum no ye de ne be kan se aban no waka wo monya na nimonimu ya omo biehu light no no me ntene nka na na mpese bi buza sa omo ye de kwesi tambai me de sra ya be sra ban kakra omo say light off ne de mahama tam na ebi wo ho ban sese no ebi mo so ya adwuma wo so me a omo so omo use light na omo de ya adwuma enti sese ni so dum na no omo so sa nipa no so omo so mbe ye den ebi mo ton pure water ebi mo ton blog ice kenke fo ni ade me de nkosua na me ton me de nka me but ye nua no mo bi enti omo so eba ne sa dan e na ban be ya fa omo ho aye saban hyehyɛ no a na de ba ko pɛɛ me wanwan se sa de we say o mampani dada mahama pɛ so ba ye cassette ya bebre ade ba ko a me hwɛ ni mu se ye ntimi nye biribi am fa mfi sa man bebre o mo kwa nkan kakra no electricity de ye nneoma no esi so da bia minim se de mpanimfo mu si hyehyɛ no ai wo mu a na te akoto fi se ka ho bi kra na o mampani o wo so ye ne je no ho se obeyi afri ho ba oye ho bibi but asa ahyase abiem nti mesere pi se ye so no nketenkete no so mo wana montuo bi a o montu afri se ha nipa bebre electricity ne de ya nneema nyina ya de bibia o man bebre wontimi num light mpu ba bi wontimi num light in front of pankopem anwumre obe hankrofo pa na so Ghana am se nneema bi nkoya mesere pi se kwan bi wo ho a ombeti afaso na boa because some nneema bi koso a obeka se nhye dan kan but e ka binum pa light ho nsem ba ye na bi to generator binum fie di mesre pise so mo na mo bi obetu a ebeyi afiri ho kra anya se yesosa no ensosa no yesosa no aboro so wa bi mu na wo man we se ade ba ko edi enya e sa ne ma no no unya ko bie wa no kape yesi na hem se wo kaseti aban no ntiam obi ayedin we abai obi ampase obeka ede afa ho ni tituru sofo kra de wo keka a hwe nsema nkrofo bekati a ntino me de mesere pi se saban a wosisuwe so bibi ya anya nsosa no onyi mfiri ho kra onyi mfiri ho mesere wo mo se sika bi ho mbetimi de aso nneoma mu a na wo mun kan yema bi mra fom kakra obi ya mfa ne ho nhyem se eto obi ne yagie yi sa ne ma na free ho a se ye ka sa ye to ne bebre no
ana sɛ ye yifiri hɔ no ye de so light ni mo fi sɛ light na ye de bibia ni titu ni nkura kɛse mu te sɛ nkra ha sei nti mesere pi sɛ aban no nhwe pa na saa shadow we yenye sei be ye sei ye ha ye bedum ha sei ene ye no sɛ mmerɛ mu ebi o ma ye nhyehyɛ na wie so mbe ye ye firi hɔ kra no mu ye bibi ye firi hɔ na mu sɛ bi esesa no o ma na san ba no de ene ye na kyɛ sɛ hwam no mu di yen nti men sɛ sɛ madwen kyerɛ me wɔ ho no. Oh, to me mom dear, in fact, ebe ha adwin per se ni say ye past leader John Mahama oba ye no. Or say Dumsor be thing of the past. Therefore, if Dumsor is a thing of the past, na then there to me repeating it home. That means say bibi nko ye wo baby, empenny for no di nyama hinta e. Nti wo so mutumi bie so ma no mo ka no kreche because say Ghana for ye nyi. Ade charge san nyan si esi anyansa. The omu ya parliament ni nyina ye ho pa ba ye na ye mpese e be kasa. But when the youth rises no meji say penyi bi ntumi nyina enim. They can bring battalions and trillions to fighters. I want to tell them that it's our see there some men say they be having bebre because I'm out for the light and the omunyuma. And I say the system no one the system no munye ska some ko yi. Se ko ban say there na say do how bebre na be there e be ba. Se e be sra ban so betuma ye hu bibia man a onhwe na ye hu bibia man because light no all crowd ye hu ye hu ano. Na mo sam be inside there ne ye be be pa ye hu be kire pa je sra ban. I'm sure we be my we dey anodin because na ekwe dey anodin yo ndasi say o me akonya we ami say saadie we aban bia wo baso a unye ohaw aban ba ko atwemu so ohaw we bae say yenuanu man PP4 ekasa ye efa ho a sebe aseni awomko na adwen ni nyansa ewo wo mutirim ami say odu wo mtwa mo mfie nan ewie mfie nan no mukura no na ewo ho okobisa ye say eyedum na enye so pokwasi adwuma a wo ye nti na eba na sa wo kasa bebre efa ho but enko wiase ne yeto aba wie say problem na asen aba wo mu nim so wo mutumi nka ho hwe enya ye kasa no de wo mu bi say opposition for no but wo mu MPP phone bi so ye ni wo mu na ye adwuma wo mu kasa pa de o hawo ye den eba nti wo hwe wo mu no wo mu say sabi nyansa ekotwi ko brema de ekuta wo mu nti Dumsor de enya de bi beba Ghana ha mo bi akọ ha mu da na se ne na se ba de a yesere wo mu ngira so wo mu ma oman no enko nanim cause o ha ya ba oman no mu de da obi anka se obi meti obi ba school fees nso ba no wo mu de sa de we ya ba mu ama de o ha bebre ya ba fine school dan ya mama sisi ye no wo nwire makika ikan nwire mu adan na wo ba no on face kan nwire mu ma sa school no nyina no enye yi ama se school college nyina akọ apeso ama se school na bonyanya basa ye hunia ekọ wo man mu ti so wo mu no mo so mayo man ya ye hwe wo mo ye na Ghana fo ho nto wo mo that's it. Attention TV ye bo pi kromfo dia omanfo eka enie Ghana fo akasa se ye dum light na se ye so a enka boni nim nanso ensunsuaso a edebebre omanfo edoso bebre every say light ene nipa dodo na ede ye adwuma na so man no ejija dada na ebesan de we beba na ebinum so adwuma besan so aba omo no na sen ena ye kono Ghana fo akasa ma me da ko amosomfo me so me de abremu enti mon kwaso ana mon hwe Attention TV subscribe o like and wa share na onua ebusua bi so enya bi ahwe se na ebeye na Ghana ebeye yie Mesdames,